Sister Nie. Sister Nie. Aye. How about you? Ah, me have it to me. Yeah, me too. Mr. Showdown, and your Bama Showdown this year. Bama Showdown. 2028 is possible. Possible. Come on. So when you Nano Mampom Kunya Sufo, Nano Nika Betnasi. Nano Emra, and Didi Mada. Ovata Sabri Brano, at the end, the kind of sense of that. And I know me a friend to the Benchana Chassie Eva. That is it. And I know ya who ever wore no Muna Cambo, but in our
ɛno nti sɛdeɛ woka yɛ no ɛberɛ no aso apa ho ɛbɛrɛ n'aso ɛno nti yɛbɛsrɛ nananom mampo nkonwasofoɔ ɛbu ahia koma no na adehyeprɛko yɛ asabi ade atɔmɔni sɛ pɛni sɛdeɛ kɔwo a no maayɛ a sɛde woyɛ dentwam ɛno nti mu ne kan tena se na afei yɛhyɛ ase me nuanom media men yɛda mo ase paa for comporting yourself the way a mosi ade gyi no m'ani ate ho paa yɛsrɛ ne sɛ mo a mokuta phone so no srɛ mo ma momfa me fam sɛdeɛ polisi ne kan sɛ mo te wɔse sɛ moyɛ asoɔden a ɔm bɛyɛ adwuma deɛ ba ɔm de camera no bɛto hɔ no ɔm de Ghana mmara yɛ adwuma na asomdua aba ɛyɛ sɛ agorɔ ɛna yɛdi ɔbata toa so amoafo mo ahene oye bretu ba wama ne kontiri abesi nanan na kontiri ɔno anso ɛna yɛ ankase ehene yɛma yɛwura kwapa ɔde besi amoafo mo ahene anan Pause, answer. Pause. Michael. ɛne deɛ mu ada nananom ɛne deɛ ne abrasɛ kwan so yɛntena se na ase koraa na wɔtwe dɛ deɛ no yɛhyɛ ase a ne sa ɔmomfa mfam na nso ntimi mbrɛ sɛ ma obiara ɛbɛtɔ no adeɛ na mbom paaki yi so ha deɛ na no si yɛserɛ ɛmfa ma ha Sabri, Bretu, Abusua, Omo, and Andrew.
Oh, don't worry.